Wache memwakwa abade adruso no eye bedwam so kasia no pe abusuan sabno edoso na de obeti no so kahwe bi enese omanfo bi a wonom ewo 13 do wo de adesrede etumpanifo dem say one village one dam wo ye no ensamso bi ne keveta hodo bi wo meye wo so bomo sanso na National Cathedral Secretariat mo mpanifo sister no ano wonum hie scan adwuma kasia wafato wo ho so no watumi awie Ghana Posi Sahene Dr. George Kufu Dampare so den samatudwa sa Ghana fo nyina du brenya brena mojimani amonyere mohonye sanso de ne mantie ne behwe na wabma e bambo ya esompo pa bato komisa no so wose wonche na assembly elections ne bekoso nti obebie eya bato krata de mato no obi akọ bebie ni den e wona okoto aba wo wanchire we ni nsema hodo bi na mde so mo se bedwam so kase kai say DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook Adom TV Extra ushiamia eya frame anoche wa ba ajrase wa fensabli nchemo no mere twaswa ma ye free nchemo ne nyina se watifi mantem no emo na aban kwaye one village one dam bi ewoye tatindo we ye kuafo kro bako ya ewo tatale sanguli mense ni mu watifi mantem no emo na no chesesa esutade ya aban be ye ene wo mu hia kevet pasa se timi yira fa kwan ni mo na ma ya chindo ene sabzugu enkruto no achemu mienu ya wontimi mfiri bako mu nko foforo munti ebe yanka mbenimfo me ya kevet na ensuo ni mfam nko sabe ya hyen betumi afaso na akone abede wonsem akoye. We find it difficult to bribe on it. So it is very difficult for us and it is very dangerous. If you are not even lucky, a lot of motor kings and motor, they had accidents here and a lot of people were injured. So we are pleading on government to come on our aim, help us to put a bridge or something like that to stop those things. No matter what, the acharo to fuya, Tamanfu, the Ataganyando Motilla, the Jarabondo, Tamanfu. Ohine ono na wo sanguli ensune Adom News in Central for etwetwe nkomo what did to just say enso to a eyade a eha dwene pa. Thank you for your question. I'm aware. And when it rains, it's true that when it rains, the water will overflood this in the wooden bridge. And in case you are a stranger and you have to cross and you don't know, it can happen that you fall inside. Last 3 days when it rained, someone fell there. Lucky on his part, people were there and they were able to save him. So it's very risky. We are appealing to the government, non-governmental, to come and help us. We have a culvert there, just a culvert, not even a bridge. To help us, even the road is just our main road to Zabzugu. Yeah. It will pass through Yachuro to Utido, Tasando, and to link to Zabzugu. That is our shortcut to Zabzugu. And that was our main route. Yemfri Hona yem concern for Emwana Executive Director of National Cathedral no Dr. Paul Opoku Mensa. What the Shadia to Ghana for you name say was rather one for being someone. What am I National Cathedral ni siena so mo de hon sam nyina akonko hono sansam no krebe ni mum wasisi kasam ho nsam no na nhada nko yenti Ghana for bia yi wa akoma mo de taku ne sempo ebo no wonko so amemra sa na adwuma no awoye no enko wano yes ni say kasa no doso dodo just say no say bia wo ye o man mu bia no say obi didi watam ho person do person de party na say bebe enti de kan ni say yesremu yen kan say adwuma na ye no yen pepe say obi hwehwem de kan ni say information nyina wo ho obi a person hwehwem te say 2 audits Shraj 4-year audit Deloitte 4-year audit person ka sa atem didie ni nsem huna manfo kan enye no kre no say tutwa scan nke ye gidi say nke betimi nya bi Osan editu dwa se National Cathedral wo mu esie no wo mu gusua eya hoboa eno ntini wo mu de to omanfo a wo mu ewo bie se wo ebibiman mu ha aburochire anase nkuru ahodo bi no sani pakro no ebetimi aba abeyo omomoa. It is car mo say mo say two tokura hwini mo buy to tokura kwa keke no premium so this no ma hu we that thing and then na yes police ya dramatizing no e mo bia from ni na yes still and it is still ni si super so the real corporate no kio no be pe within 6 months you be surprised they bet me here and they say this car na ye here bulk money they be oda pre-engineered still no enti nyano a yakane de beko enche na ye ko bronya bosumi no emu ne du sampempenso na ya no manfo do no a
ɛyɛ dwumadi ahodoɔ na ɔfoforɔ nso de wɔn ho agye saa dwumadi no mu na ɛno nti na post sahene Dr. George Nkufuda Mpare ɛde adesrɛdeɛ ne kɔkɔbɔ nsɛm ato ɔman Ghana so ɛyɛ hwɛ akwansra ho nsɛm so metre Ghana Tourism Authority no anim Africa no wɔn mo ɛyɛ dwumadi ahodoɔ event organizers ɛna afei wɔn mo nso so a ɛwɔ beaeɛ a ɔmanfo anaasɛ ahɔhoɔ gye wɔn mo ahome metre hoteliers ne nyina nim sɛ wɔsrada sɛ wowɔ hyehyɛeɛ bi sɛ obɛdi dwumadi bi bro nya yi mu a kɔsoa ne di sanse wɔno IGP ɔne na pamfo ayɛ krado sɛ ɔbɛbɔ obi bia ɔbɛba dwumadie bia sɛ ho ban sɛ bia bronya ne die no bɛkɔ asomdwe kwan so. IGP George Nkufuda Mpare and Ghana Tourism Authority event organizers and hoteliers association ehyiaye na nima ahodoɔ bi a enyuma ekusi so sɛ yɛ haw ɛde ma ɔmadwuma no wɔn mo ɛde to n'anim na abra IGP ɛkasa wɔn hyɛmu n'ase no ɔde to mpanyinfo atwa hyɛ ne nyinaa anim sɛ ɔne apost adwumayɛfoɔ no de nhyehyɛeɛ egu akwam a ɛbɛboa ma ahobɔmbɔ nsɛm no ayɛ kama abronyabrɛ no emu. We are ready for your events. Tell all your customers, both within and without the country, that the peace we've been enjoying, the security we've been enjoying, the law and order that we've been enjoying, they are going to be better than what you have ever experienced. So they should come. They should come in their numbers, and they will not regret coming. Enche na Ghana for koto abayi assembly members a ebejina wo mo anemo mpotemo ahodo mu na eno nti na abato komisa ne bie mu se wo a wanya mfinhye du nwotwe na udin eni abato ngomani mu no ko ne kotro udin no kyeremu a eri nhyo ni nyina ba wie ye ho akohia so obie mu to ho na wa akotro udin no kohwe sanye bia ne din a wo kyero ye ene bia ya wo so obeto aba no ni nyina ye pepepe sebe ya wo mo ye assembly election ya ukotu bia wonya wo ha obia nti wo se brepebo no ehun nsem ni nyina no de ba betu dwa no manfo nya mu nkyeremu. Abato komisa ne mpanimfo akyiremu a obehye dwumadie no ase fiada bubuo busumi da etoso miensa edi akosi ne benada bubuo busumi da etoso nso ye besan so makwama won mu a wadansedie krata voters ID card no ayira no motumi asan apefoforo edi asianemu demtani abedi akyire ye ohwe ntoto ye nsam so wa abato komisa samotete ne ne nsɛmtwerɛfo twetwe nkɔma ɔde to dwa sɛ medie no bɛhyɛ ase de biara da anapa no nson de kosi na nwumre no nsia ya ebekɔ so ɛwɔ abato bia polling stations mpemaduasan wɔtwe ne akyire a ɛwɔ ɔman mu nyinaa ɛno nti Ghana fo nyina wɔmɔden so wɔde ho bɛhyɛ dwumadi atese mu na wɔn nso atumi ato aba bere biara ɛho behia. From the 3rd of November to the 7th of November, which is 5 days, commission no edit registers no near yetroye in 2020 and near recently yetroye in 2023 no yɛde ne nyinaa ɛbɛkɔ exhibition centers so exhibition centers no yɛyɛ say yɛbɛyɛ no all the police stations into 8,622. Bosumi ewo me se pem pepepa na se 15th no na o my Ghana ye photo sam for the budget beko marshibidwam akodi ho enkomo ne no na dom kuma marshibidwafie no wo mo ba no de ne kesala so say for den samatudwa e kyerese se de o my Ghana for dodo na ebre eto akase yiri wono mu komu na dodo no so adwuma egu esan eto na ye adwuma kra uhu ano no mpanifo nhwe na won fa hyehyɛ awodo mu akwa mu a ebema eto ne sa eka akase dada Ghana foso no ano bebra sente sa de ne so wodi bepie mu mrahye bedwam anya de se dom kuma no bema na ye mre amano kra say o my Ghana ehye IMF dwumedi ase nanso o my sikasem enhyeda entuto yi yenti ene dom kuma no ba no deni ye wo mrahye bedwafie Dr. Kesila Tofolsen ediato aban enim se Ghana aban ede afimpinu ne adunu nan akoma sika wetu mrahye bedwafie no wayire ni mumu kete ede ne bia hyehye mo be mo manfo ho akyere wo mo dia ene edom kuma no ebe Kenya wo ho akyere aban pa enkyeremu sei ene wode to dwa. Right Honorable Speaker, let me use this opportunity to assure the people of Ghana that we in the Minority Caucus will scrutinize the upcoming budget statement and economic policy of government with eagle eyes. Mr. Speaker, the prevailing economic conditions has already made it very difficult for the ordinary Ghanaian and businesses, and therefore we can't be a party to any policy or measure which makes things even more unbearable and in fact miserable for the already suffering Ghanaians and businesses. Mr. Speaker, let me be blunt here,
The upcoming budget statement will encounter resistance if it does not prioritize the need of the people and businesses. This indeed is our bottom line. Right, Honorable Speaker? So if this government knows that its upcoming budget statement will not prioritize the business of the people, particularly the businesses, let them get ready for a showdown. Adom kuma kroya echiremwa na Vodafone adwuma ko no my Ghana wo mu ha munche mu aduasa 30% na beto dwa se Ghana ban aton ha munche mu aduasa no a wode age $100 million no kra no wo mu ato no wafiri na no na empanifo a wonum dadom kuma no anu wo mrahye bedwa fie nka ne mrahye bedwam adom kuma band ne Haruna Edrisu asori agina no chess won nka ne no ye communications minister nti onimu nchiremu pa sa Ghana ne wo Vodafone no Wahamunche mweduasa 30% they say na empanifo se wo mo aton no won fa nchirechiremu esefata emremashi bidwa no. I want the leader of government business and the business committee to program the Honorable Minister for Communications to come and respond to this House whether it is true that Vodafone, a $1 billion asset of the Republic of Ghana, have been sold on credit for less than $100 million and what the state of that transaction is as an economic transaction within the meaning of Article 185 of the 1992 Constitution, and probably also to update this House on the withering away of Ghana's telecom landscape and this trend. The telecom sector used to be a major revenue source for the government. We are hearing that Vodafone have been sold out on credit at $1 billion worth at less than $100 million. The minister must come and answer to this House. The withering away of our telecom sector and their inability to pay revenue to government. But more importantly, you know I don't speculate. Minister for Agri, you know that I'm about speculation. I'm like the blind man. When I say I'll throw a stone, I'm stepping on the stone. I'm aware that $1 billion. I said yes, it's on credit. Let them come and deny. Yes, it's not been paid for. Thank you, Mr. Speaker. So, I want the Minister for Communication to come and answer and probably add the preparedness of the country for a 5G generation. I thank you, Mr. Speaker. Dr. Owusu Afriya Kotoyo Payne Bakwa Wayne Tifia de Bose. Memende di enimwe MPP amonyoku no abato obeyi Franketuni no obedi nkunim mo se adwumadi ne wona no watches wono no ogidi pa so obedi nkunim na nkunim de nachi no ade ba ko ehia ne pa no so obeka MPP amonyoku mofo nyina abomo sanse praye bo hoi wuyi ba ko na ebu na aka bomo emu nti okeka omo nyina abomo wi a na wo makosi na ni mahunu se afimpiri ne aduonu na abato no MPP amonyoku ne beko so breaki 8 atena adwa no so na hyehye pa wodi egu akwambo no wodi akwa wi pa. Dr. Owusu Afriye Akoto eka nipa nan a memrenda obubobu somede toso nan wono mu kogina ama esi ahenefo wa MPP amanyuku onimu ato wonso aba no wayi ba ko a obedi amanyuku nanim ensem trofo nhia mu ase ene wadi tu dwa se esi ahenefo eto aba ma no a obebo modin ase obeka manfo a wo MPP amanyuku onimu nyina abomu se de be ya wono mu nyina betimi abomu apre na break the 8 da wono mu ani so no watumi aduru hu the share campaign ase mo nyina dia dance mano enfom obiara o party mu da eno de e ade a mia minim se sanete sanso na wo mu di machi a ye campaign no nso no obiara mfa na no nto obi enu mu da se wo kan bibi atia niko eba na eye eni da ho boni friend strategy a ye sha say from the beginning no see ebe. If you say, see a bit breaking 8, I fear bebe no. I was seeing ya unity. I was seeing ya in Kabomu. Central Mrashe Bijani Nese Boko Central Amikujina Mahama Yarega. What in some Atujan, what you say, Sarah Fordom Kuno. Said there were more Tiagumonte so the on second phobia were Garu, Timpani, any Bugrino. A hajj pa was saying, said as Sarah Fono. De mrasha woman sem bunkam fa manfo so do nseke kan wo mo ho no wo mo anye no kwampo masa chiri bi de bia kosie ye ha dwen de sento de adeswede ama ye asra dom ku ni mpanimfo ni national security minister say asrafo na ye bi ye
wo mo akyekere wo mo no wonhwe no wenyi wo mo bra no nko abusua ho sanse wo mo suma abusua ema ede eye omo abusua no kora no sese wo mo da wo na sanse asrafo abekyekere wo mo nkrofo bi afiri kurom ho no ma ya abre ho sempa ya wo srese empanimfo hwe no wontu wanamo Mahama yariga echiremu a asrafo enyai se wo manfo a wanya hwe wokoto hye won so ebro wo mu a oman Ghana tena enye wonde okade to asese bambofo enhwe se woni omanfo asetena mu no asumdwe ebe wo ho na Ghana fo nso asum etimi adwo wo mu. Unfair to the facts. Nobody was injured. Nobody was injured. Mr. Speaker, the following morning, I called the Minister for National Security and asked him whether it is true that he had sent operatives into Garu. He confirmed to me that he had sent operatives into Garu and told me what they were there for. I can't disclose that. So I called them back and told them that those people are indeed national security personnel. So please stop interfering in the work that they are doing. Enwechi mrashebidwani wo pusiga ayamba ladi ayi echire mu se asrafo a wotosho manfo so no sesei ekamia ese emabunu no eni ahotoso bia ewo bambofo emu wo mayimu. Mr. Speaker, I think we need to be conscious and careful. My constituency is a step away from Timpani. We share the same boundary. And I believe that anything can happen because it's becoming one too many in the area. Yeko MPP amoyokuo no wo mu emu ekosenya breku na ewutu senya West MPP constituency women organizers oba ono no ofre Adom no anase Badwam ku no ene on say breast cancer awareness month di twemu nche na numo no ade twato no na ene wo boaboa ma be ya henu ena wo yesa nufu mu kokram hwehwemu bi ma wo mo na wi ase nipa be yo ema ahenu no wi ase nipa be du ena wo mo ewo nufu mu kokram ya mpanifo tu mu fo se ya apuma ne homene so pante be yanka ma emu wani enda ho na brano no wonye hwehwemu na yade bi se yiditi a wosia no ntem na ye suspect but me ensane de omukita classical symptoms a ekire se esi ya mom referral eko trauma hospital a Winneba ye be follow up na ya hwe ne ekosie na emwa bi wo ho a na yetimi e de aboa wom afi so aside that no ye hwe medical conditions bi eti say pressure e na hihye yare in fact nipa dodo na omo pressure no omu nim se omo pressure nti ya momo afutuo se na be yo mehwe omedidie mu yie enwechi ewutu senya West NPP emadom frefolo so foriwa efa etwemu a enuaba enyanofo mu kokora mi ba wanhu ne ntem nti ohwere ne nkwa ne senti edura hine mebusu mi seyia na ne ni abrepa so beboa maamo otimi afiri wo nofo nim se be ya obetimi agya yarehwe. There I am motivation here because I have experienced it my sister and too. Yeni how I say cancer ayobia how I did to fear financial burden and stress no. Enti ye didn't say ne kakra ne de aboa na ya so ano ntem ansa na ba be kese. Enti that is our motivation to help our women. And aside that we did other general medical weight. It wasn't only the screening pay. Yes, I share more, a bit more malaria and I are getting. If we see a more moody women's now, then they share one. Yenina sanse so na kase no yemfa ensi na me na me home round him say the aka chere the door so we share me e ya frame. Anoche wa ba. Ajra se wa me basisia.